Yebeda osuru Nyankopɔn ase efisɛ Amba na wɔtwe ene bosome ene mfie ene da ene dɔhwere ni sima nkɔ matu nipa nyina. Nanso wadi mino mienu afofie ama kwesera no pɛn so yasa abehyiam na humo bronti na ɔde akyɛ wɔ saa kwa no so. Ifa kwenye so na machia yesof pani eye udifo sabaka ni Jacob eje baba anopai baby a wo bia no omofra ye chiawo ono ho kane sanso na ye chia Kentom TV ahwefo nyina ene CEO ni mpanifo a eka ho Ewrade nhiramo. Yes. Salvation awadwumadie no na aduru so no enti bodofo bia mane se True Faith Church International Jikokofo no omaba ebeche nyame asem. Eni entra kwapem se anopa no nkono ebebo. Adu bra yebeche nyame asem na ye nyame asem nti no yebebo mpaye na empabo na chi no ene de Kristo wo man no nso ye de ato so de be ma ye nua Sam etu dwumadie no ahye Kristo Yesu nsa. Nyame akwa medanse. Nyankopɔn ne abankɛse atumi mu hoɔdenfo yɛda wase anɔpa yi hyɛ odin kamfo ne munyam sɛ ayɔpɔ tumi no hoɔden so abɔ yɛ ho ba na de bedu Kentom TV asonduem ebebe adu sɛ de yɛ ndaa no yɛbɛkɔ no masɛm akyerɛ mu yɛnkɔ so ahu yɛmɔbɔ na bɔ wako akyidom na mana hoɔden na mana te kyena bagya wɔ de kasa akrati a wo nyina betie na akagye nsa kyerɛ na hyɛ odi kunkura ne munyam wo tumi kɔ so akɛ ho na me hoɔden na hu me gu yi mu adom ne nti amen. Amen. Yo Sam Ewrade nhia. Yo nyamema eni adofo no mo a yahyiam yabɔ mpa yawie. Nti ebra yabɔ mpa yawie na ye de Kristo Yesu enum asɛm no ɛtoa so. Yabota ya de kan nyame asɛm nyina ne sɛ ɛde di akyire no yebenya enkwa ɛde ama ye kra. Na otwe atwa mu no ye ban no be kasae. Na asɛm a yɛde baayɛ no yɛtudin sɛ bɔne Fafiri ɛwɔ hɔ ma wɔn a ɔsrɛ bɔne fakyɛ. Amba. Na asɛm no yɛka sɛ ndɛ yɛbaa yɛbɛtoa so ɛnsi. Yes. Nti message no a last week yɛkaeɛ no ɛnɛ yɛtoa so ɛnɛ yɛ ne part 2. Yes. Hallelujah. Amen. Dienti a yɛni abra yɛno utu saa na mo we nyina ne sɛ ewiase we na yɛtimu no Kristofo dodoɔ no a bɔ mpaeɛ a ebinom deɛ omunya good results. David. Ti asɛm ni yi. Yes. Nti be wiase obi kura timi de kɔhyɛ ne maame bi ne nana bi ne siwa bi na ase bi zɔde ase. Yes. The question of you penny mu bi tie bia ono na eye no enye saa ne tie. Yes, I tie. So ni bia no se o ma ho kwai e ma bone no betena Onyankopɔn honhom entimi ma wo nkyɛi ene waba be di aboa wo ama wanya asundwie. Eno nti na ɛsɛ me no mienu yetimi sesa efiri bonesu bia ye wom ho. Na Onyankopɔn honhom ene ne tumi atimi adi aboa ye awakɔne ɛsɛ nyina mu Kristo ɔme ante ase da. Amen. Bɔne Fafiri ɛwɔ hɔ ba wɔn a ɔsrɛ bɔne fakyɛ ne part 2 ɛna yɛkan. Ebra yabɛyɛ nipa a yɛte asase we so no Sam. Onipa bia no obɛtra asase we so a isan sɛ woyɛ nipa nti no mmerɛyɛ atwa ho ahyia. Enti esansa mmerɛyɛ atwa nipa ho ahyia wɔ asase we so nti no emfonsoɔ ebetimi ato at any time. Yes. Ti asɛm ni yi. Isansa yɛ nipa nti na mmerɛyɛ atwa ho ahyia no emfonsoɔ ebetimi ato at any time. Yes. Na se sanfonsoɔ anase bɔne ne to a me pa akyɛw entena se anya nhwɛ ha ema bɔne no enhyɛ wo so. David. Zɔde ase. Yes.
sɛ woma bɔne ne hyɛw so na ɛtena ho kyɛ a ɛsɛe wo nneɔma bebree ampa ɛma bɛwie aseɛ no wɔkra no ɛnya nkwa ɛwɔ Kristo mu. Bɔne ka ɛso wɔ mfasoɔ. ampa Bɔne ka ɛso wɔ mfasoɔ paa. Sɛ obi abɛgye Kristo adie na mfunsuo bi ato no sɛ ɔboa pa sɛ wɔmmoa pa ɛto na woka a mfasoɔ bebree wɔ mu. yes Mfasoɔ di kae a wonya firi mu ne sɛ ɛma wo peace of mind. So ɔde aseɛ yes ɛma nipa asomdwie. Sɛ woyɛ bɔne na wonkae a woda a wonna o. dabi Woda a wonna. ntimi na So ɔde aseɛ yes ɛbɛgyinagyina wo so saa. Ɛdi sɛ obi tumi ka ne bɔne a afei ne mu ayɛ ha Yes. na wanya peace of mind. ampa Nhyɛ God ba deɛ din daa. amen Sɛ wotumi pɛ mu ka wo bɔne a ɛsa boa wo ma wotumi yɛ kronkron. na ho te So ɔde aseɛ yes ɛtumi ma woyɛ kronkron anaasɛ ɛma woyɛ ɔhotiini. Afei ɛsa pam honhommɔne firi wo nkyɛn. ampa So obi tumi ka ne bɔne a ɛsa boa no ma honhom kronkron ɛsa bɛtena ne mu yes na Kristo kyerɛ no anammɔn pa a wɔfa so a obɛtumi akɔ n'anim. Kristo bɛboa yɛn daa. amen Bɔne sɛ obi tena mu na wɔyɛ bi a ɛde ne soa ɛto no so. yes Na saa ne soa no ɛbɛtɔ so a ɛma wontumi ɛmmɔ bra no ɛna wakɔ anim. dabi Nhyɛ nka ɔba adeɛ din. amen Masɛm ato din sɛ bɔne Fafiri ɛhɔ ma wɔn a wɔsrɛ bɔne fakyɛ. yes Nti nyame ba ne adɔfo no mu a yɛne mu ahyia ɛwɔ Kintom TV so na modɔ nyame asɛm na wopɛ sɛ wo ne Kristo nante no hwɛ wo firi bɔne ho. Nhyɛ nka ɔba adeɛ din. amen David bɛka asɛm bi Psalm 38 verse number 3 to 4 yɛhwɛ asɛm kakra bi hɔ. Bɔne yɛ ɛho wɔ ne so abɔne. Eti ebia na wɔrehwɛ me mfunsuo bi ato bɔne bi abɛya ntam wo kom ɛntra bɔne so. Ɛfiri sɛ bɔne atwitwe musuo ɛne amanneɛ ɛne awohaw ɛbɛto nipa so. Nti David bɛhuni ɛka ho asɛm. Yɛnkɔ. Psalm 38 verse number 3 Yes. na wɔbo fuhyie nti Tiɛni o. Sɛ onipa ɛyɛ bɔne a ɛtwe Onyankopɔn abufuhyeɛ ɛba nipa so. ampa Wei ɛyɛ adeɛ a akɔ so ɛfiri abɔdeɛ mfiti aseɛ. Ti last week na ɔsɛ kenkan quotations bebree ɛde kyerɛ sɛ bɔne twitwi musuo ba nipa so. yes Eti deɛ ɔtena ne bɔnim na wɔnsakra biara no ɛma ne nyɛ prɔmprɔm ɛwɔ n'abrabom ampa ɛne Kristosum pam. yes Eti sɛ onipa yɛ bɔne a Onyame asam se Onyankopɔn bufuhyeɛ deɛ bɛyɛ. abo fuhyie nti Onyankopɔn bufuhyeɛ ba ne so. ahoɔden bia ne me honam mu Sɛ ba ne saa na wonka bɔne no a ahoɔden ade ahoɔden ebi ma nipadua mu. na me bɔne nti Na David se ne bɔne nti kwahosa bi ne me nnompe pa wo san nyɛ deɛ bɛyɛ. ɛne me nnompe Hallelujah. amen Obetia yɛsika bi akɔ mmuna fa so akɔtɔ mampokum yes ya na yɛ awerɛhosɛm. awerɛho Sɛ wote TV na wote radio ho na media no so na wote sɛ ka bi akɔ muntum ka bi akɔnya akwanhyia a ya na ɛyɛ asefem. asɛfɛ So wote aseɛ yes ɛtɔ da ɛnyɛ bibia na yɛ abonsamfuo saa o. dabi Yes. Bɔne bi a ɛbɛkɔ so biara no Satan ne nsa hyɛ aseɛ. So wote aseɛ but ɛtɔ da yɛ na mfonsuo a ebinom yɛ no na ɔmo tiram na ɔmo nka bɔne no ɛtim ma honhommɔne ɛba saafoɔ ne nkyɛn ɛbɛka mogya to gu. Sɛ wohwɛ mo Kintom TV so a te asɛm a na nɔpa mi ne woka ne yie. ti ne yie David sɛ wɔbo fuhyie nti Onyankopɔn bufuhyeɛ nti ahoɔden bia ne me honam mu awɔde bia ne nipadua nim na bɔne nti na bɔne nti. kwahosa bi ne me nnompe Hallelujah. amen Sɛ woyɛ bɔne na woanka a so ɔde aseɛ yes ahobɔne kura tumi bɛsum fidie ɛwɔ akwantuom. yes Na baakofoɔ bi bɔne a wayɛ nti na ɔde abɛforo kaa na kaa na akɔhwe ase mu nipa nyinaa ewu na mu nipa nyinaa ewu. Obi tumi kɔforo hyɛn ɔmo nam nsuo so obi bɔne a wayɛ nti na ɛhyɛn na kɔ muntum wɔ nsuo nim
Jemeso amen. Yete rachoko. Na me bɔne nti. Na me bɔne nti. Kwa wo nsa bia ni me nompem. Kwa wo nsa bia ni me nompem. Na me mfonso aboro me tiri so. It is all show ye na sa bɔne towa. Ana mfonso to na wanka. Onyankopɔn bambo eni ho. Ampa. Chasam ni ye. Yes. That's why ntia nipa bebre etim kɔ hwe ase ɛwɔ sohwɛ ɛne amaniye mu no. It answer last week ne ka sɛ onyankopɔn abɔfo bɔ no so nsaba ahia. It is all true free bɔne ho a. Baabi a wona mu bia no sɛ akwanhyia mu o, sɛ asam mu o, sɛ amanhuru mu o, onyankopɔn de ne tumi agye wo firim. Ampa. Ɔlɔfo a wɔhwɛ me say bɔne nya de pa. Bɔne nye. Hwɛ yɛ no akɔdi bɔne aduane. Yes. Hwɛ yɛ no akɔfa bɔne ntoma. Ampa. Hwɛ yɛ no afa bɔne anyɛ sumie ana so. Okristo ni a wɔhwɛ me. Na onyankopɔn wayɛ krado sɛ ɔbɛgye nipa firi Satan nsam. So ɔte aseɛ. Yes. But sɛ bɔne ba wo ne wantumi apa mu anka na ɔma Satan tumi ayɛ den ɛwɔ abrabɔ so. Nti David twi adwene si bibi so sɛ yɛyɛ bɔne ne anka. Yes. Akwa ho san. Ebia ni me nompem. Entimi ma yɛ dompe ho. Na me mfonso aboro me tiri so. Na mfonso a nipa bi no ɛyɛ no aboro me tiri so. Ɛburu yɛ tiri nwie so. Kɔ. Ɛnto so na kyerɛ sɛ. Yes. Na ɛdɛm so sa de so duro. Hallelujah. Amen. So obi yɛ bɔne na wanka ɔse bɔne no ho musuo na ɛdan ne sɛ deɛ bɛyɛ. Ɛdɛm so sa de so duro. Ɛdan no te sɛ adesuo duro. Yes. Sɛ wɔtra kura se pɛn a okuani bi anaasɛ obi tumi kɔ fuom. Kwan ne wa paa na wakɔtwa bɔdeɛ tu bankye atwa gya gu so. Ɛso no. Ɛde atosodeɛ agu ho na sono na ɔde bɔ bepɔ. Na ɔntumi nsoa. So ɔte aseɛ na nsoa so no. Yɛ nneɛma bi wɔ kura se ɛso wo a tama ne Yesu so aneɛ no maame no ekɔ fuom no. Ɛnneɛma no yere wohwɛ kwan ɛda wɔ nim. Ɛne baabi a wahyɛ aseɛ ɛne nante a wode kɔ ɛne bepɔ ne sane bi a wokɔ sane na akɔforo a ɛnneɛma no so wotumi su. Wosua nneɛma no so wonya soafoɔ. Ɛnyɛ yie. Na wusu gu mu saa obi kura timi de ho awerɛhoɔ kura dane nneɛma no gu wiram na waka kwantimfi na ɔbɔ bena. Hallelujah. Amen. Saa na mepatwɛ bɔne tie o. Saa na bɔne teɛ. Eti me dɔfo bɔne nya de papa. So ɔte aseɛ. Yes. Eti David say wabufuhyia nti ahoɔden bia ne me honam. Ahoɔden bia ne me nipadua. Na me bɔne nti. Kwahosa bia ne me nom. Kwahosa bia nso ne me nom. Na me mfonso aboro me tiri so. Na mfonso a nipa yɛ no aburu tinwe so. Na ɛdɛm so sa adesuo duro. Na ɛdɛm sɛ adesuo duro. Hallelujah. Amen. Ebia na wɔhwɛ me. Afa wo nsa so ama obi akra afiri ne nsa. Yes. Atwitu akɔbu obi etuo akuno. Bantu akuno. Kɔgye contract killers. Ɛnyɛ saa no maka. Contract killers. For the picture mame. Ampa na sika fie bi a kyɛ sɛ ɛnyɛ ɔhwee watuma gye sika atuma kɔkum obi bra. Ɛnyɛ papa o. Ɔn sɛ wo da wo na. Nipa no a wokɔbɔ ne tuo kun no a wogye ne kaa afiri ne nsam no ɔn sɛ ne wo da wo na. Gye sɛ ɔka bɔne ansa. Yes. And when you call bad yedi. Amen. Medical doctor, uye juma our hospital. So nkwana wu say womo and I say wu ku womo abortion do awaye. Also wo da wona. Hweda ya wo so. This one can boni answer. This way down. You say abaya this one den wo a wo kata wani a enuma wo huru e che say wo kra aben wo. Nya papa. Jean call bad yedi. Amen. Oba bi hwa ni a me pacho. Watimi akamema mienu tira bom. Ama mema no baako kum baako sisa usumusuo Jemeso amen. Eti David say bɔne a wɔyɛ ya na wɔnka yɛ nti akwahosa bia ne dompem na mfonsoɔ so areɛ bae sanka ɔba deɛ din bɔne nya de pa obi antu no mfiri bɔne ho nti na ɔmasɛm ato din sɛ bɔne fafire ɛwɔ hɔ ma wɔn a wɔserɛ bɔne fakyɛ ɔdɔfoɔ Yesu Kristo yɛpɛ nso no ogu so a wɔyɛ ɔkye adwuma o mama mogya no ɛnyɛ kwa ɛwɔ wo fam eti bɔne so biara a wowɔ mu na wote mu
So what you say? Yes. Emuna nijia entinam. Emuna nijia. Yes. Na memfare say obeka bɔne. If you say baby a bɔne wano fa hodie ni ho. Baby a mfonso wano onyankopɔn tumi tima ye oche adwuma ho. Yes. If you say Kristo aye somre no, why high Kristo. Yesum ni nemu. You shall go about the dinda. Amen. Aya amomia mi ani say Yesu Kristo wa bewuo na odiama adeboyefo. Romans chapter 5 verse number 6 to 8. Yango. Romans chapter 5 verse number 6. Na yeda so ya mere no. Atifa so say. Atifa so na cho say. Odo eda die Kristo wuo ni mo. Wodo a eda die Kristo wo Yesu Kristo ni wuo. Yes. Obitimi ka say Yesu wuo die me bra say Christ. Radem fa bɔne nkyɛw. Amen. Yesu Kristo wuo be wu ye no. Odofo. Wa ma me wu ama atrenifu. Yesu Kristo ebe wu ma edebɔnyɛfo. E kan bɔnyɛfo a binu minu mienu. So ati ase. Yes. Yan ye wa chirichira yanka ahemama no ho. Nka ho. Na wonam ni mogya aso. So ati ase. Yes. Ama yen so ya ben. It is adom ni bi aso so. Se mogya ni bi aso fam na kasa ma minu mienu a brother bi se Fafiri bɔne so bia mu. Fafiri. Enta bɔne fa ntra Kristo fie. Dabi. Enta bɔne fa mo Kristo di. Dabi. Shall go about the din. Amen. Get to do achoko. Romans chapter 5 verse 6. What say? Na ebre so ya mere no. Dia bra ya da so ya mere no. Ebre semu no. Ebra esemu no. Kristo wu ma busuafo. Kristo Yesu be wu ma henfo. Abusuafo. Hallelujah. Ebra ya mere no. Bɔne ho asɛm no wɔka. Yes. Mere. Aduana bi ba te sɛw. Asono ni ba te sɛw. Gunani ba. Wo abusuam efiri suru ba se fam. So tia se. Yes. Abosom na tanum ade se wo a omudi akire abapem sese mu kura na yawo. Ah. Bosom aduane ni wadia na ade anyini. Yes. Kristo mu ja be son so. Emene wanye Kristo mu fafafo no ba bia hya hwebusuba ne abrabo bia wom. Kan wase adom ne yede beje yi. Adom. Hwe adom ne ye adwuma ebra wo ti ase se obesakra wadwen. Yes. Bɔne Fafiri ho ma wana wasra bɔne Fakyɛ. Amba. Eti adofo no ni nyame ma ye hye o Kintom TV so. Menim bɔne bia wo du ni padua ayo. Menim bɔne bia ba wutim apɛso wo yo. Yesu Kristo se ni mogya no ebehua gusi ebenya bɔne Fafiri. So tia se. Yes. Eto na baru so tuefo sa. Yeda so ya mere no. Ebra ne yeda so ya mere ye o wiase anase aba Kristo mu a bɔne nketenkete afa enomu no. Ebre semu no. Ebre semu. Kristo wu ma busuafo. Yesu Kristo be wu ma busuafo. Verse number 7. Yes. Na ebeye den say. Na ebeye den say. Obi be wu ama de wo yoni patini ni mpo. Obi mpo ebewu ama onipatini ni mpo. Na de wo yoni papa no de. Na de oni papa no de. Ebia. Obi be si ni bo so be wu ama no. Hallelujah. Amen. Sam eyi ze se obi betimi de ne kra ne wiase ati. Eyi ze se obi betimi de ne kra to. Jesus. Ama na yongo. Ebi. Efo. Unyafo za. Si ati we na unua bi ho kyere no. Wonya adwuma nyo. Na wo adwuma wo ye ne kakra na waba na wabekena asem nyina. Okay ne mame ne me boss nko kasa na me nko tena fie be 1 month na so be hye ho. O bepene. Dabi. Obi timi ko pa adwuma ma obi e wo na adwuma nkasa wo no aye. Ebe wiase ne nipa koro na ko sei. Nipa no ono ekopa ekwan ma no no ono yayi na di no ono na be hye ho. Ibanye. So just say. Yes. Ene na paro ade ya mfato de a kire se. Yankro ye nipa yate asase we so no. Eyi na so obi betimi de ne kra ato amani nua. Edem baako. Yete do achoko. Verse number 8. Yes. Na onyankopon yi ni dondo ye no kire ye. Bra wachima me. Verse number 7. Na ebeye den wase ebeye den say. Obi be wu ma de o yi patini ni mpo. Oni patini be wu ma nipa a otene mpo. Na de o yi ni papa. Na de o yi ni papa no de. Ebia. Obi be si ni bo say. Obi be si ni bo say. Obi wu ama no. Yete do achoko. Na onyankopon yi ni dondo ye no kire ye. Na onyankopon yi ni do a odoye no ekire. Efrise. Yeda so ne boyefo no. Ebra yeda so ye ne boyefo. Kristo wu ma yen. Yesu Kristo ba ere ba. Obi wu ma yen. Ebra ne yeda so ye ne boyefo wo wiase no. Kristo wu ma yen. Yesu Kristo ba ere ba. Obi wu ma yen. Hallelujah. Amen. Mo janu so form no. Eso ma me no mi anu. Se benya bone Fafiri. Amba. Jemeso amen. Amen. Eti bre bi etwom no. Se nipa ya bone a emfa ho se soro ebe kasa na asase agye so. Ne nipa be se mpempem no magura asase.
bisa ho sa dentina be pacho bɔne bi a woyɛ bere bi atwam unwe na oda so te ase bo a wo hwɛ so te ase wotemi akote kyiri wo bi e wo bosom so sisa kabɔne nipa no akote kyiri no ɛho asotwe da hɔ sɛ wotemi kabɔne no ansakra wobɛnya nsunsuanso bɔne so te ase na dedi eche ne bia na wo kra nso ansa nya nkwa bise bɔne Fafiri ma wɔna wɔsrɛ bɔne Fakyɛ ampa wɔba me bisa wo sɛ nkwana na wɔwɔ mo nti so papa no a wɔne ne tia ɛyɛ ne ma akɔnyi baabi na ade abɛhyɛ no because wɔn wɔ sɛ wunni bi wɔkyi ni bi wɔnim ni bi nti papa no so na hwɛ wo ha da ma flat meboa sire queen ana wogyigyi man ni sika di so ɔde aseɛ ɛna gyigyi ni sika sɛ wɔanka mu no koraa sister asɛm da so o wonya hotɔ da gyeme so amen Romans chapter 5 verse 8. What you say? Na onyankopɔn yi ne dɔdɔ ne kyerɛ. Onyankopɔn yi ne dɔ a ɔdɔ yɛ ne kyerɛ. Efiri sɛ. Yɛda so ne bɔnyɛfoɔ no. Ɛbɛrɛ yɛda so yɛ ne bɔnyɛfoɔ no. Kristo wu ma yɛn. Yesu Kristo ɛbɛwu ma yɛn. Ɛbɛrɛ yɛda so yɛ ne bɔnyɛfoɔ no. Yesu Kristo bɛyɛ deɛ ɛbɛwu ma yɛn. Eti Yesu Kristo mu gya no a ɛbɛsɔ fɔ na sɛ ne wu ɔbɛwu yɛ no. Wu ma yɛn sɛ yɛbɛbɛn adom no. Na daakye yɛ kra no ebenya nkwa. Yes. Nyame ba yɛmedi Kristo akyi ɛnsa ntena bɔnim. Dabi. Eti sɛdeɛ last week me kan ebia na wo hwɛ me. So ɔte aseɛ wo hyɛ wonya me dwuma ase anase wode ho ba Kristo mu kura no. Na wo bibia si so kama. Wo hu deɛ ɛyɛ ana waselepo ana wahwe aseɛ. Ɛntena bɔnim no wate. Baabi a wotua na mako bia ɛwɔ abrabom so akɔ bosom so akɔ gye aduro ade abɛhyɛ store so de bansira to wasene jansa no mani nyina kyiri die na bra wakyefo ne tai ampa e ba ko pɛ wakyefo ne ba ko pɛ Kristo ho asɛm na meka kyɛ no gyeme so amen efisa sɛ obi yɛ mfonsoa no ɔgye tum na ɔsesa firi ne bɔne ho a saa nipa no na Kristo ho no mɔbɔ na ɔde nkukuru tumi bɛtera mu ama abɔtene ne bra nti wɔse ɛbra yɛda so yɛ ne bɔyɛfoɔ no Kristo wu ma yɛn. Yesu Kristo ɛbɛwu ma yɛn. Ampa. Eti wu ɔbɛwu yɛn no wɔwu ne ma yɛn sɛ yɛnka yɛn bɔne so ɔte aseɛ na bɔne Fafiri ɛmɛ yɛ kyɛfa yɛtumi ne nanante nhyɛnka ɔba deɛ din daa. Amen. Sɛ yɛka yɛn bɔne kyerɛ no a ɔde bɛkyɛ yɛn. 1 John 5:9 ɛyɛ True Faith Church International Kumasi Sokobai Wood Village ɛna nna nɔpɛ yi mote yɛn nka no. Ukwara we ni ukwara bia ane yeshia ebo mpaye. Ifiele bia watch tonight. Meme da ene ya sore. Yes. So pesa oni otua na mo a number na screen is one. Fane frɛ na ne so panin kasa. Nshanka oba de din. Amen. Wase Yesu Kristo ebewu ma ye. Ampa. Wo Yesu Kristo ubewu ye no. Owu sɛ ye yebenya nkwa. Yes. Before ɔsi yebenya nkwa no nso no. Oba ne nkyɛn a ɔsi mpa mu nka ye bɔne. Ampa. Ye ka ye bɔne a ɔde ye bɔne ba firi ye. Kɔ. Number 9. Yes. Say ye can bɔne kyerɛ. Eti sɛ me no mienu so taseɛ. Yes. Si agye tum sɛ Yesu Kristo ana di ne mogya bɛyɛ mpatade na obu ma ɛndeɛ a. Ye can bɔne kyerɛ. Bɔmɔden na bɔne bia wɔyɛ bia no ɛnkata so. Na sɛ wotumi ka ɔyɛ ɔnokɔfoɔ. wɔyɛ ɔnokɔfoɔ. Ɛne wɔtene ni sɛ. Ɛne wɔtene ni sɛ. Wɔde yɛn bɔne bɛfiri yɛn. Wɔde yɛn bɔne bɛyɛ deɛ ɛbɛfiri yɛn. Hallelujah. Amen. Mɛtu nyinsɛn na yɛgu. Awurade fa bɔne kyɛ me. O kan so nyɛ sɛ wo kan sa akɔyɛ o. Gyeme so amen. Amen. Obi wɔn mo ka bɔne ne anɔpa yi awia na ne nsa gu so. Wɔka na anɔpa yi anadwo na ne nsa gu so. Hallelujah. Amen. Awurade kyerɛ dwamammɔ. Wakɔ bɔ bi awurade fa bɔne kyɛ me. Me mmɔ bi. Ampa so na ayɛ bɛyɛ. Asa akɔbɔ. Sɛ woyɛ saa wonya bɔne Fafiri. Yes. Gyeme so amen. Amen. Meyɛ sɔfoɔ so ɔte aseɛ. Yes. Mafa kwan bi so akɔ miamia wɔ baa bi ɛwɔ office. Na no aka ho asɛm akyerɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ no binom. Na o masra ma na o matwi w'anim. Na wo bɔne a aba wo kyi epese gu w'anim asene. Na wo dwa ne ntantam. Yes. Eti Kristofoɔ ne nyame ma me pamkyɛw yɛne mo ahyia. Me se ade a yɛfrɛ no bɔne deɛ obi antwe ne ho mfiri ho. Yes. Na ɛnten ma wɔ Kristo ni sɛ wobɛka wo bɔne a ɛbɛyɛ dɛn ɛne watumi akɔ nyame nkyɛe. Bɛdɛn. So show me say sa adema o say obeka mfo nso akyere Kristo a
Ebeden when ya bɔne fafire. Ebeden na nkukura tuma ba wonchai. Ebeden na ware na wo kɔ no etuma wie pɛya. Ebeden na bɔtuma na wo yɛ etuma tumpɔn. Nyame ma na dɔfo nom. Akakra bi na wiase ekɔ na wie yɛ. Yɛte esuma saase so ɔte aseɛ. Yesu Kristo a ɔyɛ han no wabasa yɛmfa no so enya dan kwa. Moroso. Obi ate sumu bi enya nkwa. Dabi. Obi a yesuma dwuma bi enya asundwe. Dabi. Shango ba de din. Amen. Pasobra. Verse number 9. What you say? Say ye kie Eti no pay se be ke bɔne akyerɛ Kristo a. Ɔyɛ ɔnokɔfoɔ. Wɔyɛ ɔnokɔfoɔ. Ɛne wɔtini ni sɛ. Ɛne wɔtini ni sɛ. Wɔde yɛn bɔne bɛfiri yɛn. Wɔde yɛn bɔne bɛfiri yɛn. Hallelujah. Ebi na adwuma na wɔyɛ no wɔbɔ korɔ no wɔ adwuma nim. Korɔ no. So what you say? Ɛyɛ korɔ no sika ɛna wɔnya ɛna ade bi tua tai. Ɛna ɛyɛ na me ya asebekafo bi nim timi ka no kuro nkyɛn nyame ma. Nipa te bonim ade a wɔyɛ utimi sɛ nyɛ ɛsɛ sɛ nkasa bɛka ni sɔfoɔ man of God so what you say? Ade no kura nsɛm kyerɛ asɔre ba ade kyerɛ nipa no ɔntimi nka because ohwɛ sika gyina kwae. Me say masa mato de sɛ bɔne fafire ɛwɔ hɔ ma wɔn a wɔsrɛ bɔne fakyɛ. Ampa. Yɛmpa me patwɔ bɔne ka hɔ. Yes. Nti Kristofo binom a me pamtwɔ bebree samfonso to mu a montimi nka bɔne no mo ho asɛm na meka. Ampa. Ɛntra bɔne so wɔsa wonya prɔmprɔm. Nhyɛnka ɔba deɛ din daa. Sɛ obi yɛ bɔne so ɔte aseɛ na sam wanka a ɔbɔ mpaeɛ a ɛnkɔ. Ayi so obi yɛ bɔne na wanka no bɔne a wobɛbɔ mpaeɛ fiti anɔpa kɔ ayi 10,000 years ɛnkɔ da. Kwadwom chapter 3 verse number 39. When they are the BT Kristofo bebree no. It is all your software now your man of God kwana say no be bompa ya. Sa nyoma we nyina cheke. Obo no beka na asem a Awurade Yesu eyi. E kwama no. Awurade Yesu eyi. Tie ne pa abo. Wonim de wayɛ. Kofo obi kunu. Ebu kura wotare obi kunu. So de ase. Yoni bebu okura no a asase ote so no won kwasɔre. Kwasɔre. Woni Kristo ni apam. Ebede no nya Kristo nsam nhira. Unya. Wo go ya wapo na asem so ja se encheche ni ko nkwajem wo hwe bi etira kwai wo so proje wo Kristo mbeye enye jomfu so tum na sakra wadwen mba na ba mpaye a onyame tumi abesom ama danse firi mu aba so go ba de din ko Lamentation chapter 3 verse 39 what you say na ade ni woni pati ase di amane ho abobo nyame asam me say odofo wo hwe me say ade na toda nipa etesa so su ne yedi amane ho de bai abobo madwuma nkoso aware mi ko ya wo ma me manyina ya sodenfo praise God amen akontu ma ya me nsanka me da na tumbinu ma beda mako enko ha ba kura ni misika se me dwumadie bia ye basa amai mobo e de kura ni hallelujah amen wo se adenti no nipa te ase na wodi amane ho abobo na bom amanu na wonamu woto no ne sa sum na no odi abobo obaremo ote ne boni mu hallelujah amen anopai obi de ne sa sum na no ba se firi ahomache ba se no mienu e bepim sa bere wontimi nai amba do anadwo okoketa so na wadwene sa firi da som e bepim adechiem enye bibia o me se kaka wadwene no wabra bom e bia no woto no mo bia anyem diama anamo na wutu ya anya no afre Satan tumi aba wonsira bam se ama pam asundwem firi wabrabom korofo me se boneka eso wonhira yes entrabanim e wo Kristo Ishago about the amen. Taso. Lamentation chapter 3 verse 39. What was I? Ade oni patience here. Eti aletina oni patience. Eti amani ho abobo. E wontina mani ho abobo. Bari mo te ne boni mo. Bari ma area bai. Wote ne boni mo. Oba wa area bai. Wote ne boni mo. So for area bai. Wote ne boni mo. So for Kenya area bai. Wote ne boni mo. Hallelujah. Amen. Order for me say boni enya de papa. De boni bia wotumu bia. Se na no pe ye preach. So what you say? So papa wa kwam no asese wa brabo no hwe de echi a na watene no de ankoye wasesa niema ama bibia pepepa me say wan kasa be hunu say yes onyame tumi ti ase ba eti Jeremia say adentina oberema di na brabo ene na setena ho abobo berema otene boni mu ebra wote boni mu enti mo ye yakwan mu eti say atezi say so just say yes yen hwehwe yakwan mu na yen hwehwem na yen hwehwem na yen sambe wadi Yakobon nkyɛn say the toda from mobile phone utimi chine so say from anopa ko pem nwure no e toda yen simple analysis o ya brabo amba
kwan bɛn na ɛfa so a ma wari yɛ ne gu yɛ kwan bɛn na ɛfa so a bɛrima no sese me ne ne ntɛm kura asɛ yɛ ɔmpem ne ma hwɛ ɛyɛ biribi o mistake a wayɛ no na wabɔ mmɔden asesa di ne si yi a adwuma no kura ɛnkɔ so kane na me bɔ mpa yɛ a resource no ba ntɛm so ɔte aseɛ ɛnɛ me bɔ mpa yɛ a kyɛ sɛ menya gu resource biara den nti na kane na me so daeɛ kamakama ɛnɛ asesa so busa na me so daeɛ biara na nneɛma basa bi wɔ kura me so daeɛ kura menkae ɛde bɛntia ɛtɔ da yɛntena ase na yɛhwehwɛ yɛ abrabɔm sɛde Jeremia ɛka no abia na mfunsuo bi wɔ hɔ gyeme so amen ɛsiane sɛ yɛdimafoɔ no Yesu Kristo ɛne ɛgya Nyankopɔn wɔn yɛ kronkron na wɔn yɛ ahotie Nyankopɔn nti no yɛmfa bɔne hwehwɛ nkonimdie no wɔgye mfiri wɔn hɔ dabi meyɛ kronkron sɛ wɔbɔ Kristo din a te wo sɛdeɛ ɔno nso teɛ nhyɛ go ba deɛ din kɔ wɔtwɛ sɛ moma yɛmpepe yɛ kwan mu na yɛhwehwɛ yɛ mu na yɛnsa mmerɛ Awurade nkyɛe na moma yɛmema yɛ akoma na yɛmema yɛ akoma ɛne yɛn nsa so ɛnkyerɛ hallelujah Jeremia sɛ yɛmmra hɔ ankyɛe yɛmmra Nyankopɔn nkyɛn adwuma no nyɛ no anam akɔmfoɔ hallelujah amen wode kanta fit akɔtɔ wi ana wasa akɔnom ne inspector dan akyi asɛm na ato wɔ gyeme so amen wonya ba sɛ ɔte aseɛ na ɔnso ɔnam malamfoɔ nkyɛe ɛso wɔn kasa gye tom sɛ school time Jesus those days ana kɔyɛ abortion bi na ɔkele nko so ɔte aseɛ because ɔne ɛwɔ sɛ ɛpia a wɔnum agu ase ana ɔdaakye nso asɛe ɛna akɔ sɛ ɛnyi nsɛ no so saa tam no na ɔbaeɛ baako pɛ wu wasɛe no ana wasa asɛe akora no nti bɛdɛ no awo ɔnwo biem na saa de hyehyɛ wo maame no wɔ fa nom ne wɔ sewa nom adiifoɔ atorofoɔ bi aba nti hyɛnkɔ ɔbaa deɛ di amen yɛto no ɔtwɔkɔ ɛtoɔ so no toɔ sɛ moma yɛmema yɛ akoma yɛmema yɛ akoma so ɛne yɛn nsa so ɛnkyerɛ wɔ Nyankopɔn hallelujah amen ɛde sɛ yɛbɔwura Nyame fie ne yɛkɔbɔ ne din mu mpayɛ asrɛ bɔnefa kyɛ a ɛnoma mmienu no aka ne ha dodoɔ no kristofoɔ no yi baako pɛ na ɛyɛ ho adwuma ɔkɔ ano ama ne nsa so akoma no deɛ daabi akoma no deɛ nka ho wobɛyɛ felua gyeme so amen sɛ wokɔ Nyame anim na akɔsrɛ bɔnefa kyɛ a wɔn nsa na wɔmama so a mepacha uti nisuo no ma akoma no nyi ntom na akoma no mu bu sɛ mfonso a ato no wompɛ Awurade nyi mfiri so sɛ akoma no bubu a ɛno no Onyame tumi aba bɛti ama wo ama kwan mu atumi ada hɔ bɔne nti Satan ahwiri yɛka no sɛ ayi kunkum aboɔ agu dodoɔ no abrabom ɛti ɛkwan a ɔfa so a wɔbɛduru ntam no aboɔ no nti na ɔwɔ ntwetwɛdɛ bɔne Fafiri wɔn a wɔn ɔsrɛ bɔne fakyɛ ne paatu ne yɛ ka no eti mi nim bɔne bi a mepatwa bebree wakɔ mu sɛ ɔbɔ pa sɛ wɔn mu apa tuwa na wɔn ka ho mfonso wate na Onyankopɔn ho mɔbrɛ no ɛda so yɛ adwuma bere nipa te ase amen kɔ verse 142 yes na yɛn ne yɛato mmara ɔsɛ yɛn ne yɛato mmara na yɛte atua ɛna yɛte atua na wɔn nso wɔmfa mfiri na Onyankopɔn nso wɔmfa mfiri na wode abufuo kata wɔ hɔ na Onyankopɔn de abufuo kata ne ho na wotin yɛn wɔkum na wɔkum na wonni adɔna kɔ na wode mununkum kata wɔ hɔ na ɔde mununkum so kata ne ho na mpaebɔ mfa mu anu so ɔte aseɛ yes wɔse sɛ onipa tena ne bɔnim na wɔn adwene sɛ ɔnka bɔne no wɔde bɛbɔ mpa yɛ ahwehwɛ biribi afiri Nyame nkyɛn wɔse deɛ bɛyɛ wɔde mununkum kata ne ho Onyankopɔn de mununkum akata ne ho cloudy anamboa na ɔde akata ne ho de wobɛkɔ na cloudy no na Onyankopɔn de akata ne ho nyinaa tuntum ne bi tuntum deɛ nsuo ɛbɛtɔ a na ɛmu na n'anim kum o sɛ han no deɛ no deɛ ahwɛ a no wahu mmɔbɔ wɔde tuntum no na ɔde ayɛ pafura na ɔde akata ne ho ahyia sɛ bɛyɛ wɔde mununkum akata ne ho wɔde mununkum kata ne ho na mpaebɔ ntumi yɛmfa mu anu sɛ obi tena ne bɔnem na ɔnka ne bɔne no ne mfonso a wayɔ na ɔkɔ so ɔhwɛ adom bi afiri Nyame nkyɛn a mununkum na Onyankopɔn de kata ne ho na mpaebɔ ntumi mfa mu anu sɛ bɛyɛ bɔ mpa yɛ ɛnkɔ na wode yɛ nwura dodoɔ ne yɛtiwadeɛ so ɔde aseɛ yes sɛ wobɔ mpa na nkɔ a hwan na ɛba wo nkyɛn nye Satan afei na ahombɔne aba wo nkyɛn ne Nyame yi wɔ ma ahombɔne na wɔn sɛ wɔ adwuma wɔn sɛ wɔn nkɔ so obi hyɛ ɔbɔ kura mmam bɛsɛ tenase ne bu nkonta wɔ abrabom ebia na mfonso bi ato wɔ fa baabi akɔ wɔ asie ana abɔ akɔhoma wɔ sum ase ka ho asɛm wate agya ka ho asɛm so ɔte aseɛ wotu kwan kɔyɛ adwuma bi wɔ baabi wokɔ yie
akono bɔne bɛtena mu ana ne ababa obi fa guest house ana ne kɔ dae kan wasɛm ɛmfa nsie ampa na Onyankopɔn n'ani so ahonu nhyɛ go ba de ni amen na wode yɛ wura dodo ne akyiwade yɛ yabane saa Onyankopɔn bambɔ ni ho etima Satan ba wo nkyai ɛbɛsɛ wo nyina so yes awa manamani mfimfini na yatamfu nyina ha wanu matia ye yabane saa na Satan nya hode area ba atia wo wabrabɔ ehu ne eku wasaya ne pasaye abada ho na mani poni ne suo na debia ne wani yɛ de ba suo tin su atia enso nya solution because dia wa ya ayamfu so onyame anim no wonka ho asɛm ampa odofo me say Yesu Kristo moja na so fom no asode ma adboyefo etimantra bonim ko wu bonim na faso bo bia nso mo Onyankopɔn dabi faso bo bia nko bo asofo dabi check wa brabo ade bia nya udimu fo bia no panyame chew dese se ka ti asofo no so na waka asotwe no wogitum na wotiremu a Onyankopɔn de nkunkuru tumi kura sa dom kwa ampa amatumi botre na ebra ishago ba de din amen na no Israelfo yɛ mfonso ama bɔne wo mu yɛ ni ntino Onyankopɔn yi wo mo hye wo no matamfo nsa so te ase na ewiase sam Nyankopɔn ɛtɔda na wayi nipa bi amana ba nipa brabom anase nipa asetrem na ɔbɛyɛ ɔgye adwuma na se wakyerɛ ɔmo nyame kwai na wafa sɛ nipa no so adi ama ɔman koro anase nipa koro so te ase nti yɛhwɛ 1 Samuel chapter 12 verse number 18 to 25 Samuel edima Israel for bra omu kwa huyehiam na omu nya ojefoɔ no yɛhwɛ deɛ Samuel ɛkan 1 Samuel chapter 12 verse 18 ko ana Samuel fa awurade eti abra Samuel wani Israel for hyia adako no na ɔman na kwa huyehiam ampa wɔn no matamfo abetwia fa wɔn so yes bibia mu yɛ bia enya yie ampa jɔno ɔman no hyia no na ɛsɛ Samuel edima ɔman no ti Samuel yɛ bɛyi ɔfrɛ awurade etu ɔtea mu frɛ awurade na awurade Nyankopɔn ma prana na awurade Nyankopɔn ma prana ɛne nsuo baada no na ɔman no nyina suro awurade na ɔman no nyina suro awurade ɛne Samuel na ɔman no nyina ka kyerɛ Samuel sɛ ɔman no nyina de akoma bubuo ɛne ɔbrasɛ ka kyerɛ Samuel sɛ awurade Nyankopɔn mpaeɛ ɛma wo nkoa na yɛnwu ɛfiri sɛ yɛde bɔne yɛka yɛ bɔne nyinaa ho na yɛbusa ɔhene fa ane yɛsa kɔbisa ɔhene nso afa na Samuel ka kyerɛ ɔman no sɛ ɛma mo nsuro hallelujah amen ɔmo nom kɔbisa ɔhene ɔmo yi Nyankopɔn si nkyɛe so ɔte aseɛ ɔhene nom kɔbisa ne tiri dane bɔne ma wo hwɛ deɛ wayɛ wode hwɛ deɛ wayɛ hwɛ abrabɔ bi a wowom ɛne suban bi a wowom Ishaka badedi. Amen. You see, to two is a 40 who would just imagine what a well judge in a it's young women in your say yes, Christo, a bewo, no, that's what demay. Yes. She ain't one man to man and your quack often. Jameso, amen. Amen. Get to 1 Samuel chapter 12 verse 19. What was I? know mining in a catcher Samuel said. For mining in a catcher Samuel said. But do not go pump. Na young. If we say, ya the Bonia came now. Ya the Bonne Abakan ya Bonnie now. Na ya busa hines wafa. Ya busa hines wafa. Ana Samuel catcher a man said. Samuel catcher man said. Mamusro. My Bonnie in idea. My Bonnie dear. Nanso. A radiating a moon sanfree. A radiating one a moon sanfree. A moon from a kuman and Suma from a kumanya hallelujah amen software Samuel na wo demand mai ampa obi a software na sorba e konfunso anase mrato to no a no asa kanachiri obeyi na begina dwom agu nanimu ase asa apam no tieni o obeyi na begina dwom agu nanimu ase asa apam no faso de ohia na achire no na afina no mo se ko hwe no sana Kristo kire sana Kristo kire wan kire sa se fa nipa no be gina dwom na gu nanim ase dabi ishanka oba de amen ya oni pa bi ho no ma Kristo ohum nti obumu so ta se se wasofo bi ho kro na onim se de se yen akra dabi atoda we asofo a esese wunya humobro adema won sore ma sore ba kra ma sore be se na atwe mienu anase ekobosom kro hwe na gira wa wonya so papa omusa Kristo nwa nkuo no wontimi hwe wo no topa jasofudie ne ko pemeti bidi Kristo mfra wo na dwumam
Shago ba dedi. Amen. Samuel jira sa obekun koden adamane mai. So ta se. Yes. Wan sori ba no a de bia oyem fonso no. Chene tres na busa no fonso ene die ntia de bia no oyesa emrato de no. We di omuhwehwem. Onhwem. Wa ya to aso baako mienu matu minyu biem. Ko. Hallelujah. Kononko. Eno no nyanyam adwuma ye no no. Debi. Yiko sisam fidie ko preach wa bonten se ni pam sakra mara meboa. Na de owom na oyem fonso no ada na won kire no kwaa. Wo fa so obede no ho. Yo obu okura ni fie tumi na ha no. Asa ni pa no hiam paabo. Asa sa odi ni tum paabom. So for wonye. Betwa ho hia sesi table. Hallelujah. Amen. You to do Sam. 1 Samuel chapter 12 verse number 21. What you say? Na mo mani nkodi adi hunu faso nim. Eti Maria mani nkodi adi hunu a. Emfaso. Ene eje bia ni ho achi. Hallelujah. Amen. Me say o Kristo ni a wo hwam a wahwe ase. Ewiase na wo nam no. Ba bia wo kura no. Eho no no adepa bia ni ho. Adepa bia ni ho. Adepa ni ho. Ebi. Sawachi ntandem. Ba bia wo de wo kra kura no, wo kra ni kowu. Ampa. Nipadua no de benya hoto. So they say yes. I call the street in the sunu benya nipa bia mo matanum. Am wanom. Obetata de am wahye. Ubepie. Obeda lozus kai mu. Obeda lozus house mu. But wo kra ni nyankwa. Yes. Eti emfiri krisom enko wiase. Said ye Samuel eka no. Na oya sa daachi. Wo kra nkwaje no. Ebeye den. Esima ye kan nyina no. Daachi nsam ne eka o. Daachi nsam. Yes. To Kristo ni bia wo penkwa bia no me pacho anopai tiensema ye no kan yi ishanka oba de ni amen to aso bra na Samuel buo ka che o man no say Samuel buo ka che o man no say Awurade din kese no nti ompa ne man na eso Awurade ani say wode mo baye ne man na me nso empare me say mejai mo ho mpa hallelujah amen so for asede no so for asede no so for be ye bia na tight ne aforbo ho ayi no oye enkana kuma kura se wonfa na asafo man kura nkoye mbabo yes so just here asofo binim sa na omutie o bebre enkana kuma se ene dia men sori mai me do mu ko awurade ma kwosira won konkro ne den hye e dia ma won se bi bo fo mu a awurade de bone a de be akye onye bi da fufuo nko a fufuo e ma asofo adwunum se me de ma sori mai akoye mpabo amomu sa no adwuma ye yie onye bi da osori anu o check tight afore na ye bobo no nu atwitwa to so for obedi kono kwa sanko ba de din amen say ye fro say o Kristo ni a ene me pacho bebre osoro hema ma ye won adwuma wo ho ebi na meken ka kire no me say boni fefre wo ma wona wasere boni fache enye dwuma mofo nko ana wa ye boni wan kasa trust na hwe enema bi esu ni ban bi a wuyi na die na fa sesa wa brabo yes Kristo mo ja no ebe ma ye nyina se ebenya boni fafire na da che kre na nya nkwa yes jemeso amen ona se ana na me so empare me say mejai mo ho mpa ede awurade bone na meche mo kwampa etene no yes hallelujah amen iti kwampa etene ede ko Kristo nche ne bi ne ye ka no ti suro ko na munsura awurade bone ka amfuma kuma nyina nso someone na se mechira mo kwampa momfa so na suro ko na munsura awurade suro ko na mo yere bai munsura awurade hallelujah amen when ye ketua pa ye hwe no Kristo nche amfuma kuma nyina nso no nukurem na ye fu akoma nya de bai nsom no nukurem nsom nyankrompon wo nukurem na mo hwa de kese wo de baye ne man no aba se de akoma nyina sum nyame wo Yesu Kristo ene onyankopon nukurem a wo de ne tumi baye de kese e wo ya brabom obeka se bia ya duro na so ne nyankopon tumi jemeso amen ba ku bi sha de mama yes verse 25 no wasana se bɔne ya na mobɛya na se bɔne na yesi ya betra mu dia ene obese samu no ahini nyina akɔ asɛm na da ho asɛm na ne da ho so ba yɛ bai bese samu no ahini nyina akɔ obese samu ne mu hini nyina na jira se na maka se onipa oyɛ mfonso na wanka Satan honhom ba won kyai ebesia wo nyoma nyina ampa eti se odofo se wo ye bone na wotinam na wanka mfonso na wanye wansesa nipa bia wo wunchen bia no ahon bone be pra ni nyina kɔ yes diama Job otimi ye nkunudifo onyame hira ne kan echen kan nyanze na bone ni ne ho yes ampa se kan bone won ho anko ntima survive baby wo se na wo nipa wo tene na me no mi no so
Jemeso, amen. Amen. It's a True Faith Church International. Kumasi Sokobai, Wood Village, Bola Junction, and a war. Yes. Ebi ana waka onyanko padu ma hwe pay. Wa hwe ase wo krisum. Madam, medofo eja sabre krisum wate. Enam obi so ana mo free krisum a sabre krisum chai number na screen so no fa na frɛ. Ne chiche hu se mu kira sofo. So ti ase. Esa so odu kozum ko bo osu a kwakọ bo osu. Esa so odu ye mpa bo ema bibia ye kam odu be ye. De ye afutuo no ode be ma wo. Ewi asa de pa bia ni ho. Krisum na ni chia ne fa wo de ne ahotowo. Ampa. Tumiyam na krisum chai. No me asundue da. Amen. Amen. Psalm 51. Ebra. David emfonso to no. Na oje ne mfonso to mu no. Yanhwe empire oboye ene nsem o kache Nyankopon. Yango 51. Onyankopon. Humimbo. Sade wado etie. Omobro hu adoso nti. Omobro hu adoso nti. Pa me na ton. David na boss empire no. Yes. Emfonso to no. Eno boss empire. Yes. Waso Onyankopon humbo sade wado etie. Omobro hu adoso nti. Omobro hu adoso nti. Pa me na ton. Pepa me na ton. Na uhuru mfiri mu yom kura. Na uhuru mu yom kura. Na problem hu firi me bɔne mu. Bɔne ma ye ne papa mu firi mu. Na mahuru me na ton no. Na mahuru me na ton. Me bɔne o manim da. Na me bɔne o manim da. Na onko na mafom wo. Na wonko na mafom wo. Na mayese de woni so bɔne. Anu masa ye nneoma eye wu Nyankopon ni so bɔne. Na wudi bi mo kasam. Ampa wudi bi mo kasam. Na hoti watem mo. Hoti watem wo. Owo me amumu yom. Owo me amumu yom. Na bɔne mu na me na nyinsa me. Hallelujah. Amen. Esensa ye yi nipa. Ye na ne agyanom ewo ye ba asase so. Ne nyina ye ademasefo ntino. Bɔne adware. Yes. Ya na me sere nso. Se binum timi de wo msesi mo se me yo trinini. Aso so kɔ aso fo binum. Hwia. Obi nipa. Bi nkɔja ne nkyɛn yiso na me so. So for etu betimi de wo msesi wo kasa wo de ye nya ho asam nga. Enka bi da. Me ka no kura kyerɛ wo enka bi da. Sa me de ye nya ho asam nka da. Me de mfuso bi anim ho. Me de no ano no. Wo mu nsɛm nkrɔfo ka fa ho. Hallelujah. Amen. Wo mu aduna obedwene fa ho. Ene dia wa ya kyerɛ obi a abu nipa kora ba mu a wo ba bi o ka nsɛm bi. Susubu ho atinini. Ampa. Wo ye nipa no de mfuso atwa ho ahia. Jemfuso bi tum. Na eba mpa ne sire nyame. Na ebia no hu mɔbɔ. Amen. Ko wo mamu yom. Na bɔne mu na me na nyinsa. Bɔne mu na me na nyinsa me. No kura me sawa. Ampa ye no Nyankopon pa no kura bi wo me no mienu ha. Na ma me huru nyansa me mu ahuntaye. Bɔne nya de papa. Fa dwara yi me ho bɔne. David say ampa. Fa dwara yi mo bɔne. Na me ho afi. Na me ho mfi. Dware me. Na ma ye fita se so kyerɛ ma. Hallelujah. Amen. Adwura no a David kan eye wura bi. Wura bi. Enei adwura no Yesu Kristo mogya. Ampa. Bra no mfa nware wate. Na honte. No Nyankopon mo bra so ne timi so aba bebre. Na o heaven kwai emie. Ampa. Shall go about it. Amen. Verse number 17 one ebre na so. Verse number 17. Yes. Onyankopon fo de ne honhom abubuo. Na aforba eso Nyankopon ani. Ewo me pacho bebre. Bɔne kamu eyade abai. Onyankopon fo de ne honhom abubuo. Akoma abubuo honhom a abubuo. Onyankopon. Ene ne me pacho aforba eso Nyankopon ani. Yes. Akoma abubuo. Na peche. Ana Awurade mpo. Ene na Awurade so nya de abai. Ompo. Eti na no pai nyame ba. Message amede bro no. Na wie ne se. Bɔne biara ya ye bia no. Yansere bɔne fakyɛ. Through the heart. As also what do I know pem kana do akoma gidi a. Ubenya oje. Ampa. Eti wo do I know pem aka na do akoma no so gia tum. Sa ade na wo ye no wa anye ne yi unkwa hu bi o. Sa wo ye ne sa ana Onyankopɔn so hu mɔbro be so. Na se de David bompa ya wo ode ne kase atie mu a onya woje no. Onyankopɔn so beje wo. Yes. Also can Luke chapter 18 no a Farisini ni tujini no. Omukwa asoro fie no diboye ni no kan sai. Diboye ni no se. O se Awurade humi diboye ni mɔbɔ. Ode nsa hwe ne koko. Yes. Ununu wa akomanim. Yes. Eti nyame ma ne adofo no me de masem na si ha. Mu ye hwie ho yie. Ewo bɔne ho. Amen. Bɔne bi atu bia no enkata so. Amen. Ɛna sɛ wo Kristo mu na wa hwe ase ana wa kɔ wiase a sa bra Kristo mu. Amen. Na ne mu no wɔkye ne Fafiri ɛwɔ. Amen. Na ɛba sa wo bɛso aba bebree. Na dan kwa no so ye nya biafa. Ne tumi to hia da. Amen. Bombae. Enyankopɔn ne abankɛse ɛda wase. O tumi ona wakɔ me hu sɛ enu ye ho ne sɛ bɔne fa cha de bɛkyɛ. Te kɔso aka na ma o tumi no nkonkron so bɔne ne yɛntena. Na sɛ wopia nya wo nkyɛn aba. O tumi nti ma wo nhyira na wa ho ɔden mra so da. Amen. Amen. Yo Sam yara se Nyankopɔn hia. Nyamema ene adɔforom yɛde
ɛyɛ dwumadie no aba na wieyɛ sɛdeɛ kaeɛ no yɛne a mote yɛn kae ɛyɛ True Faith gyiri kɔkɔɔ a yɛwɔ Kumase Sɔkɔbae Wood Village Uti branch ɛna anɔpɛ yi mote yɛn ka Salvation a dwumadie na wote yɛn no yɛbie phone lines no atom number no ɛna da screen no so no wobɛtumi afrɛ aba dwumadie no so sesi a wofra yɛbɛfa wo na yɛn nso yɛtie wadwenkyerɛ ama bibia ɛyɛ kama number no ɛda screen no so wofrɛ pɛ yɛbɛgye wɔfɛ so na yɛne akasa ɛberɛ a afrɛfrɛ nya mba yɛ deɛ na yɛkɔ so akae ɛyɛ ahwɛfoɔ nyina ne sɛ Kristo yɛ adom a wokuara wei ɛne wokuara biara no ɛyɛ mpaebɔ Kumase Sɔkɔbae Wood Village Kumase Sɔkɔbae Wood Village ne baako pɛ nti hɔ asɛm na meka yi Anaga Junction Total Filling Station hɔ kaa si hɔ no mu a ɛba yɛ mpaebɔ bea hɔ ofuru bepɛ ɔso obesi hɔ Bɔla Junction ukɔ Wood Village obesi hɔ Bɔla Junction usi pɛ number no a yɛde tu dwa no 0243 81756 hello Abacho good morning. Yeah, good morning. Abacho dini baby akasa fra no pay. Yo me do fi entie we. Baba mami so na pay. On sama mami na mo akana no pay no aboa in degree. Na me fa kwama wo so e dia timbi akoni so me bi atwam na wo ka akofo bi no from concerning akra no abaji a yini bota baba me tra for from bi na so me bi atwam ababo tu na sumla no na so aka tell me so for some ma so in no abahwe me ta kwam bi me bi nka na me wife so kwa ye adwuma wo ono no ya adwuma Yeah. Because of three coming my for people are come here to free. Adwuma ati aba amama we say ampa obi go bia na me adwuma no mutanu bi no ha odo kai wono awo so mu ko mati na mo san bakaka Anokre. na me shop pa no so fa no pay obi aman Yada se Nyankopɔn enso nhia sɛ watima frɛ na ɔde wadwenkyerɛ aba yes ana yɛhwehwɛ nti ɛma wo so aba mu na mmom no kɔ so afa ahoma awurade hello good morning. Hello baba me bacho udini baby akasa fra no pay. Babacho me ka se free topa Me bacho yentie free tepa no pay. Yanko ponshia pa o nsampa o dia ba no pay. No ewiase no nipa yenhwe nyame akwan o ya wora ti yina dia ba na ma emeni age pa o nchechiwa o dia ba pa na kupon kama no pa o man chechi mbacho ya mi oduma Sunday bia no ba na Me bacho Sunday bia no pa 8 to 9 Babacho no so ba ara sra na ba ko babacho no asore ba bo me bacho ukwere bia ye mpaebo efiere bia watch night ana memenda so na ye asore angasa yo yes you da say Nyankopɔn enhia ye wie de number no betu dwa na wafrɛ abaso obetimi afrɛ sesia studio number no ana egu ye TV na se wo no onso obetimi afrɛ na wo de wadwenkyerɛ ba hello ya me dofu good morning bacho dini baby akasa free Me bacho me dey the patient asumdie. Amino me bacho udin ene baby akasa free. Me ka se free ko fa fa na. Kokofu asamai. Asamai asante kwa. Me bacho mi enti on free one way. Enya ko na na ko mi tiri preach am so na chia. Ya da se Nyagopon enhira ene onchia yasom papa ye chia kokofu asamanfo nyina mokoso ana mo hwe Kintom TV na Onyankopɔn ɛwɔ nipa bebre ɛde mai awurade enhia bebre medofo a wo frɛ ye ubetimi afrɛ ɛde aba dwumane so yɛmfa bɛ ofrɛfo bi abɛ ba ko mienu bi enka ho na afei True Faith Church International Kumase Sɔkɔbae Wood Village ana motienkai hello
Hello? Yeah, me bacho. Good morning. Udini baby Fafiri. Good morning, na where? Chris Adumo na eja now so e. I think that people for Papa, na kwa mche trainer. Ato sumna TV. Me bacho lower u TV set na yen kasamfa phone wadaroma. Oh, ntimi enyina so. All right. Yen fa ba ku bi nka ho. Hello. Hello. Yeah, me don't phone bacho Udini baby Fafiri. Woni your last caller. Pastor, good morning. Good morning, sir. Me bacho Udi ene baby Fafiri. Me bacho Pastor, Pastor, I'm fine. me bacho me ye ima yentie wona no pay. Madaro ma yen kasamfa phone him why me bacho bebre me ntie hu wo TV no so. Asɛmpa na wɔde aba no deɛ yɛ sɛdeɛ wɔka sɛ ɛda sɔfoɔ na ɛkɔmbɔ mpaeɛ ma ɔmo nsɔre ma no. Nsɔre ma no Jesus Christ sɛ memmɔ mpaeɛ ma wiase na mmom mebɔ mpaeɛ ma wɔn a wɔde wɔn ama no. Nti sɔfoɔ deɛ ɛsɛ edi ma wɔasɔre ma na mebu sɛ nti sɛ mpaeɛ a sɔfoɔ gyina wɔbɔ si TV so asɔre dɛm a yɛka yɛ asɔfoɔ no ankasa wɔde bɔ bra anaa. And also ye asemse bekese pa. Because I don't know why the Bible to any we are saying no. And you are no sorry money we are say all day faso ababra. Now so you know the person then you for what you Papa about our association of the pa. No correct. But you will be a win shroud. Amen. Erade so enshra baby ha. Yeah, Papa, John chapter 17, verse number 6. And 20. And was see Jesus Christ bompire the manation for. So, and yeah, as of for no, any asabaka for ne, Yamen Crow for your Jumayo. And yeah, Papa, Yankupon in Shao. Yeah, Brano Asson. Ebiana, first time I would share program here. You bacho be kwesiada we ni kwesiada bia no pa no ngotwe. Kopem no nkro so one hour dwumadi. And I didn't know Kingdom TV. So, cause one I heard Kingdom TV, menu TV no free ha. Cause one I heard Kingdom TV, you may be brea. Edefa if you didn't so at the Abreo. Yago Bonshao, one to men Roma next week. Ubena Kwan Eurum. Yani Amoti and Kane, Yawo Kumase, Sokobai, Wood Village, True Faith Church International, Babia, Kingdom TV, Ekodu Bia, Mepacho, number da TV Nasi Wano, Ofra, Sisia, Rubenia Soft Penny. Odifo Jacob Bechi on a branch pastor on asmaye adebia di nyame asem efa Kingdom TV so eba nyankopon hia so pani ukweda eba eyem paaboda kese no bi bisa da be na yem paabo ukweda bia yem paaboda anopa na ne ahyase 2 ne apon efiara bia watch night anajo 10 ne ahyase ne apon 3 am oba benya bia da washroom bibia wo ho memeda ne ya sore anopa 10 ne ahyase 2:30 ne apon na bibia kama enkomotwetwe anase bibi kura na kire wadwe na person ne di nkombo a fa number no frɛsisi a na ene enkasa wo person wo support evangelism no nso a sisa yesika wo so me no aso enti ye besere se number no say mobile money number kakra obenya de afa so no yebeyi ne ye de aba betu anase wo betimi kura ba ahase no aba beto airtime no e de amae afei ya chia so pani ene ne hokani odifo Jacob Bechi one ne hokani Matabechi nyakopon sha baba one hokani ana afei True Faith Church Wood Village asafoma nyina no ya chia mo ya chia Kingdom TV ahwefo nyina saa nso na ye manager ene mpanifo eka ho nyina no awurade enhyira mo adwumayefo nyina awurade enhyira mo fate OMC nyakopon enhyira no ma wonsa no adwuma nye yi na omie kwanfama mo sam awurade enhyira nyame adomo a na otwe sene ye besa ene mo hia Kingdom TV ahwefo Edi Kristo ejamo